Manhyia North mmarahyɛbadwani a ɔno kuro yi ara nso yɛ otitenani abadiakyire de ma abadwakuo a wɔhwɛ bammɔ so wɔ mmarahyɛbadwa mu, Onimuonyamfoɔ Collins Owusu Amankwaa ne ɔpanyini kwankyerɛfoɔ a ɔda Afcontech Security Masters ano, Nana Kwaku Ofori Atta de CCTV cameras no rema no na wɔkyerɛ sɛ ɛbɛboa paa ma bammɔ akɔ so yie wɔ nneduafie mu hɔnom na berɛ korɔ no ara mu nso no ɛbɛma adwumayɛfoɔ ne mpanimfoɔ ani akɔ deɛ wɔreyɛ wɔ nneduafie no mu. Nokorɛ ɛwɔ mu ne sɛ security is a shared responsibility nti sɛbi aban nko ara ntumi, ɛwɔ sɛ ankorankora biara nso tumi boa na wakyerɛ sɛ ɔyɛ ɔman ba pa a waba ɛyɛ prisons headquarters ha aba abɛ donate ɛyɛ CCTV cameras ne other gadgets ne nyinaa to combat crime. Megye di sɛ security is all about intelligent gathering nti with this ɛyi no donation no ɛbɛboa paa ama prisons as an institution nso so no ɛbɛtumi apeke more intelligence especially when it has to do with monitoring the activities of I mean criminals. Cameras yi yɛ adeɛ bi a ɛbɛboa prisons yie sɛdeɛ ɛbɛyɛ a in terms of sɛ wɔbɛ monitor nneɛma a ɛwɔ akyire ɛna deɛ ɛbɛn wɔn na wɔn ne inmates no adi nsawɔsoɔ sɛ atoyankyɛm bi ɛreto obi wɔ cells a anaasɛ the vicinity a obi bɛtumi ahu na watutumi atwitwa agye wɔn. Afotu a mede ma wɔn ne sɛ, sɛ wɔmmɛhwɛ so yie na nea nti a yɛtuu saa anammɔn pa yi ho aba mfasoɔ ama Ghana Prison Service na yɛahwɛ sɛ aban no nso bɛboa wɔn na wɔn dwumadie no akɔ so yie. Saa CCTV cameras yi, wɔde bi ama Nima, Kotobaa bi ne Kwabenya apolisifoɔ. Na ɔpanyini kwankyerɛfoɔ a wɔda nneduafie dwumadie no ano, mekyerɛ Director General, Ghana Prison Service, Owura Patrick Darko Amissah na egyina ananmu gyeeɛ. Wɔda ase bɔ mmarahyɛbadwani ne ne pamfoɔ aba so kyerɛ sɛ wɔde bɛdi dwumadie aboa ahwɛ ama mfasoɔ afiri so aba. Wohu nnipadɔm a ɛwɔ hɔ na wohwɛ officers nɔma no wɔ hɔ no a, wosi sua. Enti na ɛyɛ na anka CCTV cameras yi, ebi bobɔbobɔ corners corners a, na anka obi te dan mu rehwɛ monitor te sɛ TV. Nti biribiara a ɛbɛkɔ so wɔ yard mu hɔ no, na aberante no te dan mu na ɔremonita, ɔhu biribiara sɛ prisoner bi yɛ sei o, ɔyɛ sei o na ɔremonita na ɔde information kɔ sɛ ei biribi si ɛresi wɔ ha o na monkɔ nkɔhwɛ. But because sɛ biribi saa nni nsɛm mu no, term biara officers no ara na ɛsɛ kɔ round nsa no sua. Nnipa bɛyɛ sɛ 3,500 against eh, officer population bɛyɛ sɛ 200. Ɛyɛ adwumaden. Eti nea aba yi, yɛtumi kɔ fix bi wɔ nsɛm mu a, ɛbɛma adwuma no ayɛ easy koraa.